Nonsia bo abusuafo emobi bia dwo emo akwa bado ba Yorke FM any Hytvgh so enyumre nonsia ensama hodo ayaboa no na yede ba verso no sekase ebo na hya no so say we no eye de ensantrofo ko oman niti na pampam na yase na furu so ko church ensem nyina kuma ede be dran wo fie ha na asamufo so je na hwehwani wa ase oluman tititi oluman no papa krachi ono nso hwe nsem nyina no yi mu asese mu fan obi no to nyina pete nkrata so say pasma ka hinu nso besi akonya e wo mframa mu no bi anhwew na ka ensem no de tie nyina de dika na editie na edihwe no na yato apete nkrata so nso ameso me ba bebe e de ama o se de tie na no cha no so say ye twe ho e wo abefo ntintan kese nso eye Facebook and afi YouTube nyina eye Hytvgh obo abobom sene be ya unsa betimi akan fe yeda ho ensem no de bedi mu akote ni bi ukopiem ewo embrase bejafia yade anansa ntrofi frefre Speaker of Parliament Right Honorable Albans Mana Kingsford Bagman say na ajo asafo ba ho ma parliament say yes waje permission through ho basra kwan through ho na wonka na how could you na wa bekasa ho pa you say Right Honorable so there oti asem ne say die bia na wadwa enenso wadwa pa ya de ehonsem ebebron sanso na ukopiem ewo elembelenso a adehye wo ho say ekwanfo pa de ya chiche ye grade ni part say de ukosi ni higher na otro nso hwe ni wi a ye grade na omo ye A1 pa ni omo kwan ye fo Ghana cake no sebi ye che ni amon bubi ekwanfo pa de omo na ete so abusuansem bi ka we no mu ne yasi hu konya ayede ba besom wo na hye ne nso ena nwumre yi empanisi sa ukoto sa bodomo si apata so na enye ni pemu na mum obi na ama ne so de na kwa kosu obi na nwumre wo nam kaso ane ne mpota mu ba bia achim da tachi man ba bia wo bia Ghana ha na wo behu oba bi na fu awro tintin be sese na ne mu opuse ne nantie no okoto be achibinya se president ko hu na kasa saba no wala anajo no obi ebisia no anajo onani ni to yana sa nene adumre nu nyuma ko ya dawruma no mo ebisia ya me ahunya de me etu ame ya de kase ne ebro asida kase ya mfankoma Yorke estate nsase no ayafo papa wabobra ejapade a odi beja oba ene se wanya asase papa bi na de ama no apart from so de akwada ni ko school akwaji enhumesua enimbiye no de di wo biem se wato asase wo kura wantumi ansi a akwada ne ba wotumi si na asase no ba bia yenya nyina ye Yorke estate afen so Adams boutique ye wedding dia na se nana unso ba be shefa ntoma no ba bia benya no fabric papa no Adams boutique omo ekura yimu enyuma kwa mienu nyina na eba akofo de nti ahomatorofo didi djuma na ye ba akopɛ 0243 708 485 0243 708 485 enyuma kwa ya dawro na afi nso Sarabo Hotel mo amufra mo no ne amo beba nyina enche no bi na mkwaso no oba oba me pa cho ba bia ye buki bi ama Sarabo Hotel the empano edaso nyanya no kaso akwantempo no so ho na yebutu mesrawo bo mo ne dan wani kire mu event organizers mo amu di djuma hodo no mesrawo ba bia mo betimi organize event na ewu benya osika puduo ho daso nso no swimming pool no so medicated one emu da ho pa Sarabo Hotel 0242 222292 abusiafo nyuma ko ya dawroma ena omo aso ya sene me de kase ne eba beso mo kenkanfo anwumre me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino the Achim President ye twa ho aba ye ba nsem ni nkire mu sɛ de etie ni ye besanim sɛ mra nsem du ye de ama abusiafo ya mu akwa ba bio sɛ afi ana wode wafidie na to ayeka wo sɛ aha
ɛyɛ Yorke FM na se aba bepiem ɛwɔ TV so ɛne wo phone so na wo hwɛ yɛn die aseda kɛse ne de ma Hytvgh na atabiri yɛn sɛ akonoma wafa akokɔba de ne nam wiem sɛdeɛ mfantefo yɛnuanom mfantefo bɛka no sansa fa de ɔde kyerɛ nti ɔfa no wɔfa ma no ɔde ne nam wiem na obia ahu sɛ enti ba ya ba wo TV so deɛ ɛyɛ Hytvgh adawroma aseda kɛse yɛ mo dia afei yɛ mongura nsɛm ne mu yɛ hyɛse ne yɛ hyɛse afiri ɔman mu mmarahyɛ bedwa fie na penimpa a ɔdamrahyɛ bedwa no ano no ɔtototo ho nneɛma nyinaa ɛyɛ right honorable Alban Kingsford Sumana Bagben na wakasa ɛnɛ nso mmarahyɛ bedwa fie no kɔ asetena no wadwa paa wadwa ne sɛ ho nyinaa ne sɛ wɔse ɔrete wɔ hɔ a ne nsɛntwerɛfoɔ bi afrɛ no panimfoɔ no yɛ agya nsɛntwerɛfoɔ de ɔnim sɛ bi apii wɔ mu kukudamfoɔ no hɔ a ne yɛ afrɛ no onimonyamfoɔ kyerɛ nsɛm wɔ mu sɛ dɔme kɔ abrenya emra hyɛ bedwani Sarah Adwo Asafo onimonyamfoɔ ba hɔ ma parliament nyina si wagye permission ɛde afiri hɔ wasra kwan de afiri hɔ ɛno nti na odi mensam TikTok mra hyɛ bedwani ɛde sɛ de ɔhene akɔmpere kwan Japan afrɛ no ɛso wagye permission de afiri hɔ nti na ɔmba yi sɛ wo kura wo ta na ti no sɛ wana ka sa asɛm ɛhe ne ha menka da na ɔno kura sɛ na ni maaso asɛm no kura mani maaso o mi huru mpo sɛ onimonyamfoɔ Sarah Adwo Asafo ɔmamra hyɛ bedwa fie efiri ɔkyena de kɔ no yɛ ba behwɛ mu yɛ bedom asukɔ na emra hyɛ bedwa kura na emra yɛ didi dwuma no sta ne ɔdes no yɛ ɔmra bi a kyerɛ sɛ emra hyɛ bedwa kɔ asetena na maako edunum 15 sittings na sɛ wɔntimi ama ɛno no ɛnɛ emra ne bɛda ho ɛna emra ne mɔmɔ akonya sɛ wakonya no yɛhwan woto akonya asɛ ɔhene bɔne no yɛbɛhwan woto akonya ni akɔ by election na kyerɛ sɛ akɔ ɔbato mpɛso nso ni akɔ akɔto aba foforɔ ni yɛ de apɛ emra hyɛ bedwani foforɔ kyan sɛ wo to ayɛ to aba ma ɔno yɛ serious nya de aba bɛboa ɛna enipa de bi nsusu sɛ onimonyamfoɔ Sarah Adwo Asafo ba wa ma parliament no eburu dunum no so akɔbɛ sɛ aduonu ni akyiri nti ɔma ada nti we no yɛ ne de ɛbɛn ɛna right honorable ɛkyɛ sɛ obi anka na akoma nto de yɛ wei ɔba bɛhwɛ ɛho konyasi bi wasi nyame yɛ adom akyina na ɛno ɛnam so ma ɔsan de kɔkɔbɔ ɛde ma abrahyɛ bedwa fie ho fo nyinaa ade hyɛ wɔ sɛ monhwɛ mo ho yie papa esan sɛ ɔno n'ani asɔkɔɔ sɛ agya ɔba bɛhwɛ na nneɛma pa ne emra papa no agyina banane ɛwɔ mmarahyɛ bedwa. It's important I diffuse some fake news which is being circulated that I granted an interview to say that Honorable Adwo Asafo received permission from me to absent herself from Parliament on health grounds. I want it to be known by all that I have not granted any such interview anywhere. I have not said anything like that anywhere. And the votes and proceedings of the House are so loud that she is absent without permission for all those days. That is on the votes and proceedings of the House. It's not the Speaker who determines who is present and who is absent. No. The votes and proceedings will capture those are present, those are absent, and those who are absent with permission. And so please, I received a lot of calls from a number of media men on that issue. And that's why I don't want to delay in letting the world know that I have not said any such thing anywhere. Abusafo nipa yakɔhwɛ ni ɛyɛ Ghana yɛmra hyɛ bedwa fie atiamehene Right Honorable Alban Kingsford Sumana Bagben ɛna yakɔhwɛ no na ɔde kɔkɔbɔ nsɛm so ɛma mmara hyɛ bedwafoɔ no yɛmfiri so na yɛmmom priman pani a ɔno ɛna ɔhwɛ soafoɔ a ɔno no ɔhwɛ emabunu ɛne agudie ɛho nsɛm so Minister of Youth and Sports ɛyɛ onimonyamfoɔ Mustafa Yusuf ɛna ɛkasa no ɔkyerɛ sɛ 2023 afia ɛda yɛnim a ɛbɛyi agudie ɛne nneɛma ahodoɔ pii no ɛbɛkɔ so na ɔman Ghana nso ayɛ krado papa yɛgyina brane sɛ ɛba ne sɛ yɛmi yɛnhosi
na cha say ye na Ghana oman Ghana mu ene ye medi sa dwumade ni nyina Ghana ye gina brane aye betimi a host agina so ama aye fe o Ghana krampa ye host games ache African games na ye host bi ache to we de say pre aba beto na so pa dia say de be fa se anum no asa abofra ni ko sa tofom ntentem so ano ye be fa e de ase anum ye beboa ema African yet yanim or my Ghana. The African Games is all about bringing the youth of our continent together to exhibit their talents, promote Pan-Africanism among the upcoming generation, and create opportunity to develop friendship through sports. The exposure to other perspectives gained during socialization at the African Games makes participants, officials, and spectators more understanding and also tolerant to others' view and interests. The eventual impact on society is that people learn to peacefully coexist and resolve their differences more amicably rather than through violence means. It is for this reason and many more that the government of Ghana, and indeed the forefathers of the continent of Africa, deem it convenient to establish and support the organization of the African Games since 1965. The objective of the African Games are firstly to complement the United Nations plan of action to transform the world through the Agenda 2030 for sustainable development, and secondly, to contribute to achieving the Africa Union Agenda 2063, the Africa. Abusafo onipa yakohwe ni na ochre ensem di akre yin soafo a ono ena hwe emabulu ene agudie ensem so Minister of Youth and Sports onimonyamfo Mustafa Yusuf na yanso mfiri one yamrai na yamra adwumaku a omo ena ehwe na obu nkunta eye enhwehwemu mapa edema Ghana aban audit service na omo lanchi dwumadie bia your friend say audit financial year audit 2021 that is afipim mienu ene aduonu baakono omba bebu nkuta ede afa sikasemu nyina wo aban enyuma ekuru na no ena pani a oda audit service board no ano eye owura Johnson Akuamua asiedu ekasa na ochese we ya omo ayi omo de ba bebu nkunta frenchen enkunta mapa ede ama aban adwuma ko nyina na ma omo timi ahunu baabi aban di sika efa bia no omo ni atimi adi akiri no omo ahunu de sika no ekwa akoye wo kyerese se aban ma adwuma ko bi sika so onfa ni dwuma bi a obehunu ano ne yese afa ne nsase bukata na esone sika sone wa aban ni mse ya ase de oba eye aban kwan no no hwe enkwan no ade aguso yemu ne nam asese ya torododododododo de anya no na eka ni aban di sika ma adwuma ko bi so onfa ni dwuma ya na esone dodo de anya no nya ubehu enkonte beba bebu na tese ne mapa yenya ne kakra bi akete bogen asa no manu enya kra ntuwe de ombe bunkunta ejina brane pa e de akire na wa sa enkontabuo ni enhwehwemu no ebabo wo ne de danta wasema bebu ombe ba jina no wankasa wani nye na won pronso da I say a manuma and nababi a bicycle could be an amphibia, the Yeshim. Na yede ehunsi sanso no beto parliament anim eno ana ye toaso na mum ehunsi kan no na yede ye ni ko share expenditure no kuto na so say ni revenue it may spend it say ehunsi e o say yede ye ni so share revenue ne eba ne ankasa se ba ene ne aba ye ene de eba ye no kan ye fa so a ye sign e disperse ye eno ebeye yen ni so di na eno ati no na osatu aso se aye na omukoye nhwehwemu na omuba na omusre aban ni bibi se ebi akoye nhwehwemu we na agbo no
enti no aban ne mfa no kwa gina mra no ana aban yi we mfidi no ho aban yi na di aban pam no aban enye bibi se ya aya no obesre papa se aban ni nyintum na onye eno na betimi aboa ma amadwuma no agina brane pa na koba ne se so omo sre bibi edifira aban no ho so omko ye nhwehwemu aboni pa so masi enti aban ni nye ni se na sa aban na anya aya na ma amadwuma no omo twefo omo bunya ase choba fufuo no na de wo no otwefa no bunya no sa pepepepe na ma amadwuma ko ama ni gie pa no aya na ma adwuma mi se mum aban ne behwe na watie na sopam na so omo de bibi ba esra aban ne so onye bibi mom na so ye dia ene omo ni gie ebetimi awie omo paye behind the as auditors your recommendation as a relevant entities implement your recommendation I share nije it can be frustrating sometimes say be wa komwa na e be omo a we expect say nka so mo yehu bibi no mo nyeye nti ene stakeholders nye dinkita ho say omo ni beba audit report no eso ene ne enkoyi a yehu a yaka na ya momo adwen say omo yewe ya ebeboa na eno ati no dwumadie na se nyina no soafo abedi akira ohwe yensika asem esuo yemfoto samfo onimonyamfo abena osei asari deputy finance minister enso ekasa no che se he aban no ayade a yeba ne se kata so hye proye ne kankan dwirimu a oti ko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 k
katasese dream kankan ene proye aban introduce systems ebeboa na ate human intervention so e public financial management mu na yes ebeboa bebre ama katasehye ne proye bia so ate aba form ani bi ne ka access ya ghana.gov nti ukotua o tax na wo ye payment bia to aban a umfa kane no na auditor general otimi infraction ba kon eye irregularity in the area of payment of usage of checks to make payments on taxes, and from 2021 you introduce Ghana.gov. It's a thing of the past. Abusanfo nipa ye kwahwe ni onumonyamfo abena osei asare ono ena yesoafo abedi akira wo hwe ye nsikasem esuo na odinsem nyina akotu dwa wobra na audit service board no epa omujuma bi a wato ne din say financial year audit no ano 2021 ena odinsem wi ekotu dwa yetraso ana yetraso akopiem ewo National Youth Authority aseye omonso launch ye ena omonso a launch National Youth Volunteer Program eno eye dwumadi a omo eda na dina aboa emabunu asa emabunu kutupa no motimi aye adwumaden ma papa ama Ghana ni ntikire ne mpuntuo no atimi akonkan na wodi oye launch nyina no pani a ono so ekokasa wase eye onumonyamfo Mustafa Yusuf ono ena yesoafo a ohwe emabunu ni agudie ensem so no chese dwumadi ya launch yi ehwe enimu se emabunu be se opepe oha 100,000 ena yehwe enimu se omunyina de omho bewua sa dwumadi mu na omotu ehu ache na omaye adwuma mapa ede aso oman Ghana ma empuntuo atimi afa ne ntoma pa efura pa. Strongly believe that this program will be the engine to drive Ghana forward. This program will have a significant impact on our nation, and it will be instrumental in Ghana advancement. I'm happy to note that the National Youth Volunteer Program has so many models from which to choose the youth to fully participate and take advantage of the numerous opportunities that these programs offers. Eno atino ena pani a ono eneda National Youth Authority no ano eye onumonyamfo Pius enam hajide
kane no na ono na oye swafo abedi akira ohwe enkrato nsem so deputy information minister ene de okopiem ewo National Youth Authority asoya ono na aban ama na utumi ama na dibrese ono na onda no ono so ekasa kakra HSM eni wo papa se wo bu nkunta afiafe na aya wona eba oman mu ebetu omho che eye adwuma de som yenianu mba ne mema ene oman Ghana no omu nyina enye oman mufo omufiri abonten ene ba ebetu omho che esom oman Ghana eni wo pa. Over the next 5 years, some 100,000 young Ghanaians are expected to be recruited onto the 13 and counting modules of the program. This country stands at the crossroads where we are invited to redefine who we are and what we stand for. It's a shame that on a yearly basis, volunteers come from outside of our jurisdiction and they are prepared and willing to serve our dear brothers and sisters in some remote areas. But even when national service knocks and we are invited to serve in some parts of the country, the story of the Ghanaian youth is different. Abusuafo ni pa ye kohwe ni eye pious enam hajide ono ena eye pani a oda no CEO National Youth Authority ono ena eda no ye ka wo say ye ka se boy nyina no nyuma ko amaso ya sere me ye de brew aseda kase ye de ma Yorke state nsase ayefo na nsase anim guase amankuruma ya fariye nsa Yorke state nti ama langard adwuma bomu sese omunya adwuma nye esanse fi na nka omugye no ese krada ne fifi nyina etu atwa ama omanfo ho ato mo papa kani wonu nka akoto asase a ubehunu na nka yesi ukotu foundation fee digging fee ukoko sise edan no so a sise yin fee se uko edan no akodu lentin na utu aso kakra no so lentin to aso fee edan no uko bosu na eja nso akonya ba bi de omantwe bi na do ho akwakugu uko bosu no bosu fee edan no uko plastering fee when nyina ye fee aya na langas for ba wa bon woda wasase so no ma ba beje wo site ho ha adwen pa han Yorke adawromenti sese sanya mani nyina ayetwam kabia aye Old Testament etwam Adams boutique ntade papa no ho na ego fabrics any da ho tumi say yes ntuma ya ni efe nyina na yakofa free Adams boutique jumako ni mienu nyina ya ba akofo de anti ahomatorofo de juma ne ya ba akope 0243 708 485 0243 708 485 ufri wa Sarabov Hotel wabra ye kwa akwaji ani otena fiada bia so eboja ye ye be kwa akwaji ani pa hotel na ye kwa nas ye kwa swimming pool no medicated one ye nyanya no kaso akwantempo ne so ho ne ebutu ye kwa ne kwa akwaji ani ye wia ya kwa reception ho ne kwa akodi amen na ye wie ya ne ye bawura hotel da nim hempa no o toso na dede say ya ono dofo na ekọ ya oyere minka oyere ono oyere na ekọ ya na wakwa yere no wo mpa no so owia obefro se mi wura cheso wura no pa mpa no ye enya mpa wensin bia ba no da so na mfi wa wo be makura wo gina so kra enye omonyon emfa sa mpa no de ye mpa dada no wa da ofie mpa no so ache eye sore se de obi da mpa sore bra na bra ba gigi woni na uhun sisi uhun so ewo Sarabo Hotel 0242 222292 enyuma ko ya dawruma na omaso asene me de kase bane bro yento aso ya to aso ani akwa akobu kase ni ekomu ewo elembele eno ewo atoye mantem mu na
elembele ni nkuro baako ewo ho bakanta na wɔkyerɛ sɛ adehye ewo ho na esu ehu so muti ni suo baba mu na mu esu ɛkyɛn anano de esi Bible mu Esther chapter 4 wɔbra Modekaya ɛne ne manfo baba mu na mu ti ni suo su ada yɛ ɔmo atese atwerɔ ɛde aba ɛwɔ susama mu sɛ yɛ baba kum mu nyina no saa na ɔmo nso ti ni suo kyɛ sɛ Ghana akwanfo paa ɛwɔ ɔman mu no sɛ yɛde kɔ BC mu anaasɛ yɛde kɔ wasi so ho mu a nkɔmo yɛ A1 ɔmo na ebe wini ɔmo yɛ number 1 ɛkwan ne nyɛ ɛkwan ɔmo didi dwuma wɔ hɔ paa wohwɛ enyuma kɔ akɛse a wɔ ɔman mu ɔmo di dwuma wɔ hɔ paa fa saa kwan so na nso ɔmo kwan ayɛfo atete apansam saa na awerɛho papa edi so ɔmo su nti ɔmo tiam ɛkoto ɛsrɛ aban wedi ansa dansa nkotojo gu fam mpanifo a moka bie wom adwuma ade ɛhye ɔmo kora baako no sɛ adwuma kɔ kɛseɛ te sɛ ɔyɛ ɔmo a ɛyɛ fam go ho adwuma no ɔmo di dwuma wɔ hɔ bi ɔmo fa saa kwan no so na mo hwɛ ɛma sɛ ɛkwan atete apansam sɛ muntimi nka hwe mfa ho wedi ɔmo sra aban wedi ɔmo srɛ kotojo gu fam nsa dansa yɛ mu bra na bɛkɔ ɔmo mmoa na ɔmo kwan atete apansam sɛ na ɔmo ntimi nyɛ na ɔmo nso ho ntimi ha ɔmo kakra na ɔmo dwadie ɛne ɔmo adwuma yɛ ɛne ɔmo nneɛma toto yɛ nyinaa akɔ benane paa ɛde ama ɔmo. Nkwan de never send kan ba kwan de enye because if you town e ko ba ko so e ba say no ka ba say 7 times ɔmo pia say no reju ya nti kwan de asɛ se wi e bɔ kora po ha de ntimi ma se de nso to kakra na yan wato se ba srim pin fo say ɔmo hwɛ ɔmo nyɛ kwan ye man na ben say ha ben na de bro ba na say otimi say se ka nyu mo otimi say coach ɛna e bibia kwan de na kwal papa bibia ihye say kwan yekwane de hie papa nti mommodin ya bre nti yekwane de mwanya amaye dia yakɔ ba bia ya bre papa abofra bi mpo yare mpo na se ke ko hospital yenya ka moto mpo ofro bia mba wo se ekwane nyanti ontumi ma ya ma no yakɔ bia ya ho kire ekwane so nye obi mpo yare mpo na de ko hospital o ye problem mai nti wo mo hwɛ no monye kwan mai ya kodwa yenya kar mpo mfa yenko ya to nam a yenya kar nam da kwan nyenti yenya ka ebetumi ahwe nam afiri akọ sanzure ti ya ho kire papa na eno achi no ana na ohin poporo a o bakanta nana aka nwonsa a otoso miensa eche se enkwada be ko suku a wotwa brofo kwansiri no enan 4 miles enam ekwan a enyenti ha mo papa we de omo sere aban be ko mo moa ya de sredi oda aban nanim oni de wonye ye kwan from sanzure mo dunsu do na mo o bakanta wonye mo dunsu do ebutu ya to boat ato ha na etumi ya na ye school mo fama koyin na wotwa nsu no akọ area primary school no ha na GHS no woni bakanta nti de bia ye twa nsu no akọ na se ya ye kwan ni ye ya ebutu ya ono ba bua yam ya atena ha abusiafo nipa ye kohwe ni ana oye ohin poporo a owo bakanta eno ewo elembele atoye mantem mu nana aka nwewonsa a otoso miensa nana dini de obua A1 number 1 in town na ye begina elembele mansini ni mu na ye de ensam ahodo a ye boa no de besom se enwumere no nsia akan kasiye ewo Yorke FM any Hytvgh so no ye de abano ewiye ensam de di mu akoti ni beni mrasebe mra okopie mu mrasebe dwafia pani a wada no chiamehene tototo niema di chiame wo ho referee tibrekese eda mrasebe dwa no onimonyamfo abankin sosoma na bagben eche say hey on ma kwan da ene ochena na de chie ka ho se onimonyamfo Sara Adwo Asafo ono ene wa ma ne panie se onko
no onko hwe no ho yare no no kura mpo hu ne yare na wa ma no kwan se onko no onko hwe nti ensem na omanfo eka na sa no omuntumu sanso na ukopiem ewo elembele mansin ni mu a ko ba ko a ewo ho esopa emunso ofafan nanso omo akwan na efu bakanta wotere se akwanfo pa de omo ye normal one A1 ewo ho nti no aban omo sere se aban mehwe na nko onye wan kwan no enfemo abushafo ensem bika wenum ho ene yatabriye ede besom se akan kase ewo Yorke FM ene Hytvgh so na nyuma ko ya dawro ma na so ya sene me de kase ne bro yamfa seda kase ne nkoma han Yorke State Adams Boutique Sawabov Hotel nyuma ko kase miensa eja oba ene sunsun kronkron ene so ya sene eme de kase no ebro ntutumi se ye de ahokeka ne anigye ene ebo akan kase ne e de amawo afenso de osa ensem ni nyina mu ede ema me so betena ha be nyina de ma wo no eye oka mafo Clement ono ene sa ensem nyina no so ne gina akire se producer na o produce nyina fan ena afenso Ike Benedict papa tia be ma tenten gramu enwi ahofe adwana enche bia na oye dondo ono so ede fa abefo tintan kase num die na mu bepie mu o TV so ene ofon so no nyina no eye Benedict ne nsa no adwuma se menhia the triple action enso ebo ye chidom afin so owura ni owura yire CEO eye owura yire sa akode Miss Hannah Sakodi Mrs. Muso aseda kase ne enkomamo ena afin so ye MD ura Ankra Emmanuel Ankra omuso ebe tido abusafo anka nyina eso yasno me de kase ne ebe so okenkanfo enumre me His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino President nyame adoma etina no pa ye be sen hia akra